yo no na ho na ho de nyina ba panyini ka chire mu nyina ka chire na mene no ho bedi nkomo yi na bi no bade nsem bebre atomanim na nsem no so abeka ye no ma hu nsem no to asomu me fasa nsem yi so no maka san kakra bi na mama ho atie ben san de beka ye no ben nsem abeka ye ne de ho aho betie ne ho so ne ho tie wi a de ande me to aso nie if you dey support obono kasa natural yeah, I was not for friend Mark Adu Asante if you me support 100% say yes ya bono kasa no na yentro ya bono kasa na kasa bia edimu na ya usua me frite chimai kuron tampim de bia pa aso me fua so say ya fa bono kasa entra de we yesu. Hello ebusianfo e friend me Sarah Donina na dodo na friend me afia me fin kranza me support bono kasa me support say yen kabono na yen tire bono mo nyina yen kamom na yen kan kasa yi na kameo onabo shinjentum say yen gabono kasa na yen jira ni bukum evangela de school on Ghana hanyina. This advertisement has been vetted and approved by the for me in Augustine if you don't fit it we support bono kasa na trade me solo bon kofijan if you kechima bono is na me force pa sabedi bono kasa be chira bi o school na madachi yemma yen chiri ma batin ba kan bono na batin ma kira Ono ni me fi me force pa sabedi fanyo bono kasa chira de na yemma ne yena na no betumi kan yo bono pa me force then ko yesus the chima na go this couch the say e bi bono kasa chire yemma na de ma yemma ni fian bono kasa ni chire mo the frame pa kwasi mi free chima bono east do na frame agakura me dem pese ka bede bono kasa chire nkora de pa yi sene da achen be bo ankora ukoburo nyini kuruma wodi brofo ni chire ba de ne de ya wo chima Ghana ha bono east na mo bese o yede bono be chire nkora amfa chire be na da achen abo manije ho say yen ga bono kasa nkasa frɛ danzu manije ho yen evangela de school me dinde ousu amio me free te chima nsie me pese be mfa bono kasa enche ma fia mfra danzu mpesa ya de bono kasa ke chira de o school njintun se ben vanjara de me kasa free adamzu mpere de bono kasa ye trend no mani duru Ghana fana ba bia be twere so ye de buku one se nsamba ka nyina se hwate honhwe se hwa wo homma se hwa ho be Ghana hwa wo be buruchire hona na me ba ma besra nna na no mako wane ne mba ya kurobeni abara su be che nka ha aya maka hei no kurani ne kasa be fere ne sabuno kasa oye kasa bia ode aduanafo ma se wo tie mpanyinfo be di kane ebiti se wasade so se ade ya bu namba di ye kaso ni wo kurani kapo kasa ni mako ne ko di mpanyinfo be beli na wo he wo si panyin wo Ghana ni oye wo ko wo ni ande sie kunkun ni ya be ma no so ya panyin ye de panyin na anu ada be yi ni oye mi anu ya be ma na sa di panu nyina no kurani aya ne be hia ne be kasa be kabuni se kurun nso mba aburochire hai ene nkranyansa na meba ha kura akasi emi ho ne ho mbe ne nte ho a ho de brofo ho setwi kasa yi de mesire ho ne se eya bunu kasa ye betwere ye besire se bentwero ne ho mfa nkyere ho ma ho hwe kuro bi no sofo a bede ye bekasa bede sete be ma wo hwe se ne akura wo na akura bro wa mafere ne se kofi kwa ma kwa ba je aduane dia ade mindi ya basem chere ba bisa na mpato minni won chere nkora no nne kantete yanami wuhia bia wote kasa de waka wo se ye nua nkura ni bunu ni nti ne ba abonofo ya sebe mu sebe nyaado entafo ya de ye hu ane ya ka bom saa ne ntafo bete ye no kora so enya bone so a ye de ye kasa no oye kasa bia ode nti huma yanka mpanyinfo hu dikana hu firi sese ne hu mfa nkyere homa no ma oba nti se kasa ye ma me kuru kasa ye bunu kasa
kasa ye mpapa kuru nkasa ye bono kasa nti de mesere ho ane se de ma de hie bakan mpene so mfoa so wonsaka fa ma onua se ye nana ba aboro wa mama ka akiri ala de ne nana no bakan no ono so pene so nti ofiri ne ko wo ye bunu ni a kyerɛ oba se ye de ye kasa ye ka me ye kasa ye ka se maate ye kasa ye ka se yo sa kasa ye bono kasa edi ye kasa mu akunyini pa de odene na bunu ni obi besere wa ye me no de siro eye no kura so me ye dodo kabea nipa no se nipa wo no ni ahia no ma nu ye hu ba bi ya wufiri ma wani ngi ba bi ya wufiri se de mpanyini kan ye ba wo si achi pota kwa no tafere hede enne ntimi aye dwene mani ati ni na ye dwene nso ba bi maduru bia no se nkasa ma nipa hu se nya bunu ni nya no nsuro hu na na no mpone hu nya no ma mpanyinfo so ahote se me ho nkyira ho na na no ne ba nka bunu kasa yi na se de na na no bakan kwan bia so matu anamo no makoga na mampanyini ho mpanyinfo bedidi abananim na ne ba aka se bunu kasa ye kasa ewo se nipa be de kyira de ne ya so ye de kyira ye ma ben nukure ni se akodoshi ankwa akwa dwane nti humma ya kasa ye nikane hum fa nkyira humma ene ho nananom ni be hu kura hu firi so nda ho ase bebere kodisi ni wonsaka no bi amanya babruwa o ha de ma ye ni bi na me ho on kyere de me ko o makasa ni wati na ho makasa yi da achi na ni bebere nda ho ase bebere